Ojambim frame a peow, one no, and you say to Amponyina ma of idea or the China brefo, Precasa Jama Duma Ufi Cotia, now Hobo Fiemo, one high Quacanway, Sawaka or say to Tua, Waka or Con, by Jim Banyansa for Hunubutu, or in Pawa, a him for a Hunu Ebusanta area, Quatquadisha cron, or the Nafucha then Chamchep Pie and a Petutu Tunana, Yama peow, and there a year at the Fuina Denti, Amara Quantra Beja for Yugusu is your name, we are chair Docassia. Adi achedo tekrare ene berere nwaso otumfo osie tutu otosumi na babiu nana ye maopia de kan se Nyankopon onhiraw na onyo kese ene ye tonsam no adi Free Cultural Center Prempeh the Second Jubilee Museum eho anene ye de ensam no efri ba nene de dodo na abaye asde free se ebra amamra kwanche hye ase no amanfo na ma ye krum agi ababa ba ne amamra kwanche ye ti ababew enti de kan se ye tiefo nyina ya hefo Nyankopon enhira mo papa ye ntimi mbodi ni nkrofo honma sabi abono de jakwa yenya no kwa Steven Bobby on Facebook. Steven Bobby nyamishra ye pasans na youngest can be scratch Pello the Playman Abuaje Castro and afensu Rose Atta ye kachem se Nyankopon nhira mu ye pa majemfo a wo Canada onso Nyankopon nhira wo ye papa bi onso da kwa me o atwema boko onso Nyankopon nhira wo ye pa no kwase ne se ohempon bu anka mepese mebo ni nanso o mama kwanya ntina nam ne se wo hwewe ya obehunu de ntia me kasa no Nyankopon nhira pa sabe ewi asese yase ma jata enchi abo bi anwena no nkyira se fa jata anim koyi kwan na fa wakoye agodie bia ntina na yin se obeti enka pa Nyankopon bo nhira ye pa ne mu nkran sha modema ene aye Valentine's Day adofo da ntino ye dedicated you de nyina e de ma ye tiefo nyina sem ye domu ye pa nanso amamra kwancha bejafo Karabonsu patron sansa Dora ye patron teacher Kofi teacher Nyankopon wo hira ye pa ana ebie wo nso no DJ Obolo of Otek FM de kan so Nyankopon hira pa na me panyin ba kwase editor John Ntwibosi anko Otek FM editor wonso ye yabo abaso ye pa se Onyankopon won hira mu nyina na so ye mpese owura be fi ukrom hina tenteben na wayere wadwabo asinti eguso ade ene additional trust na ne ye hwe kasa bia ye kan se ye mfa no tupan enko basere ye mfa no tupan enko basere empanifo ye hye no se mekọ bi enka no kwa ene se wodo fu pia hye no so se obebo kakakra enti ya no hwe hu ye na de enti yana nam kan se ye mfa no tupan enko oba sere no ene mafo no bi kan se ye mfa no tupan enko basere minim se basere fo okọ asa basere sore na also nya no tu fufuro bi a wode bekọ de a na so asani trodo man kasa anane pepepe ye musa de abebe kan se pepepe na aboa abobonua so be kan se trodo ne kan se ye mfa no tupan enko oba asere ye mfa no se bi ehu abaya bi apesa ware no na okọ ne papa na ebusiafo na akosere no se agyanom me hu hwen bi o ha me pese metia o mfa wano pan we na ekọ anya hwe kura bepe buom ade kakra anase obepe ensafufo kakra bi se broni nsa ade akọ so ho enne be ma abusiafo se ampa branch ni abere eno na ina nan fa so ade hye sa be we se ye mfa no tupan enko oba asere na emum ye mfa no tupan enko ba asere mesere ye hye no so sa asere be ya ye besua kasa no ama bibia akosie na no da ebusa se agyade bi wo honom oyo aboa ni din eye nipa din mienu na do na ebusa se yaboa be manka na emum eye amoa ne akua kabuma eye amokua enye obi kura se eye okire ne oben kabuma eye kire bene eno no ana da no so ya se ebusa se agimandua enye so be no de ya dodo na edonwadwe nkire ba dodo na so ntimi afa ma na dodo de ba ye Boniface wo kumawu na onya na kama pa agimandua no agisi so etuomu esu ene de yentimi afa asem bisa bia ma na channel so se ye Facebook fan page no eye teacher Kofi sanse YouTube account no eye nana ti yeda mu nyina se de tim nyina e ka kyem se Onyankopon won hira mu ye pa ma remfi se berenkenso woni ani die ma asase an konsini trase e ma ne nkomo amamra kwancha bujafo ye woni die ma mu pa enti e bekoso ene masua de ojambi mimframe apia